Nana don't fetch a boy a quack. A year which saying himself na a common so at the sea missing. You know what I Roma. A musa said a busia a your moody. Na men so no. Mister said Empono, Papano, a can once the crown of the boame. And today was some editing the name. Say, Papano Buano, Communion Noa, and Canamimobia. Sabisa Amran, like a Yemen and Anna, Canaminim Domiabra. Nancamino Busenia, Sambre Busembia, Pinachi, and the Mamma, Payame, Mamma, enemy Nana, and naming Anna Jas in Hinaya, or which one any upper bino. It's no was some Mrs. Misha, none of come and my Jamus Bunish, a son. Yen Senka, more chef, and Ankayana, Mudinamu, 2 abonting. Now, a year so dear abonting, Fanamo, a Confornia, Bosom, 2 for Promusano, and also now. Oh, you know what I Roma? Croy, I have crew, I hear swap a shan crew. Into crony baby, I and dear. Sevica Fatcher or dinner, one dear on peck and a oje. Maybe to me can't say a swimming, you say. Sevica Fatcher on Naban or so any just you. And was sick crony now and dear. Into the crony, I'm a kind funny chroma for now who say. Just a bow the boy, yet at the one a call for the boy Muslim smoke on baby don't with giant or my new bunya. Come Pakasa, Umfonini, Esso, Enie, Yen Yesumo, Mamre, Amanie, Ahintu, Ahinsie, Nananum Acom for Jumadi, Yano so Edim Pintenqua, Yabuga, a fasha hodwasi, a job watching chinche, a cassini nasi, Ecofadi, Dicadi, Diti, Dishe, Eddie, a bremo. Oh no, I also scrub one or share no like in Abua, I'm a Dumadia Yediano, at me, Ayakama. If you announce so, oh, you're much for mine, and answer with the devil. And now we a taxi driver. And our story be an answer, my near a wakum. A broad drainant as yes, wait me a fat a year, your number no, I will screen any. Now, ya fat anywhere the casubum, nay up our chain, any wabache, now for fun so at me a famu abba. And come up a samphony, yenny a some war, I won't look at Trudeau, a quite. Come Paka Samphony, Sunia Mamuna Mwakaba, and said that for so no Eddie and Domi, and Panisi that yes, Sorena, Yantia Sampo Frana, a yetwadia. And I'm do a pim a year Domia Bra. A show a question for banana, a jua what ma echo, attaining catch a year pa. And say, Coda Soria, and I say, you were for sending an abbey at Tinanum, I will see a duat, say, and a year a comte ginger course or our Domia Bra. A mamrena, money be to talk to Janaja, Yantia see any Tibua Fano. Ye banabo, Abeji, a moo and chimu, in Zankabush and Indian Kua, Sabi one of some foreign media, Nanka, a comedy, and cat home and shed that 8 years. Can't Penina. Na afi yeneno enke enkomonye asemnumu enchimu emfa emamonyo ya subscription and bell notification no dia ehun ya adwenkyere no comment section fatu oboni ene di kwanso efa emamme akwaba yeah eja aponi motesen eja domine won pai na o share hin fa and send ye social ni media ya se ye tie won ka chesa Adorable, so Benny, had your horse here, Cacra. Your house on where you see. And yet the Diana said, Patch, the baby. Okay. Simon Yasicana, Motadum, you see. I saw no more can. Yamisha so. Me first out when I was so Eddie, so my dog for me, then said, I mean, I do much, not would that. Na ema with the insino. Mebon paya mo bi biara. Ah, said the capacity mo sha enkomo pa
TV na mo tan ye chi na mo subscribe maybe bia de boy no wadaroma me de Nyankopon na eja mo so de mo se de bia mo nya odo ene abotre e de hwe enkomopa TV na birthday no empire na wo pepo no so hwan ne hwan mo so wadaroma esu bibia wadaroma enye se maji bibia wadaroma minji bibia esu se bikafa che asante manyinada bibiara eso wadaroma that is sa empire na wo be yi no fade ho sa wadaroma se eye nigida enti ahoden ne nyamabone na ye stress ni na bekọ na ejambeto mu na bonkum ade asisu na afi nyamapa se bikafa che aba oman Ghana eni emu nkora ne mu mpanyimfo mu mmerewa eni mu nkokora eni ya himafo ne ya himfo eni ya youth na yesiso no wadaroma yeso wadaroma wow na we de le ma awodapa mejo so me ma hwefo nyina mejo mo so bebre na vie no na address no eni de achire we are forever young de achire na beautiful oh ano omota abobọ udin ba ko bi eboni no so ko fafiri oh no wadaroma on said it ni emrebe etwema mo be interview I can't remember say me catch from sana mani nje akomo ho na me so no ewia so bia won nen so na me nim entire tintin she na me entire shemu no I behave like that late ebony na just na esipai kakra me honde da so de bet entirety em no na me dreadlocks ni me always me make up me ma na me ye na almost say me ya in look like that was dead and then my kesi na me ya in look like it is not omo de me ni din no e de eto me so but e train na me tina sim who said there be me yo hima enye edin bia na wose me de mo tun mabra na ne body ene de makaba na we de yamra ye da sorry say wo fa nimpo twenani ahweban watina na no mo nse do a kire say ato ni abise no ato fifiam pa wo hwe bankum hwe nifa asuko no maga odin sin kure so mu asan buo koba ni sen na wona na no dibire be kura na no wodia o fa ho ye say ye chechiremchi yo hina me da masi bebre nkomopa TV wadaroma me da maso da masi biem no kure sane sie mama de ni na me na do me abra jase hene nana akwesi don faji abo asedi kafa chi wa free mus me boni di asedi kafa chi ma pija me no empanyfo si die owo din na ye bo wa wudie enso de bia na asema na asemi bibia me bia ni bebem every say yes die o ma utwa koye no onsa na se die opotoma ni fi won chiri se wodibo me kana akwa kwesisen akom ka me sa mra na me ni buafo bia bebia na se na mani aye me totontoto ebe me ka ho asem che me se me na bi akom ka me no o ka che me se me kom kwa de na ka me ka ho asem echre mu me na jase hene aye na do faja bodo ma bejase hene edentuma ebo ni yem se enkwamo owumo obeboa me sa mre no ya ye die wura na kwese obo adum se ka frache na wadaroma me bodi na aka asimo wadaroma na onyanhu se eye nsu na aka me me na jase hene enjema jejemu wa mama ni so anyame ntotontoto se bi ka frache odeme kwa koma ya kase ye mimme maame prekope na yese wa teku fi konfo wa adwuma kase kase wadaroma ni nsem na odeme koye maame ehwa ase kodwari aduro bibia medidie me kome bamni nana ye me nana se bi ka frache metimi aka se enye onu a ebia ka me bodam enye onu a ebia sa mera me nana ka se mi mu ebia ka mi wi enso me nam se ode duku bon yem eboa ye se papa mo oboni mo obehwe ama medim anya mitire adidi mu no wadaroma ono so bua de meko akoma me maami so anyai majeje mu me hini bua mi so mu bibia mu kopem se ya ye wura na kwese obo adum do me abrahene ambodi an masore wadaroma ono so ehun se eye ni nsuo a mekom no se bi ka fa cho hu ye na nam se nsuo ni na meka se enka konfo biada ente de ye chinyidie beba ho ebi se esto no emfa oba wawo
wawoda enso wonka obi da eye de na mo se onfa obi a wawoda enso ne mfa ba te se ensem bebre na kroma fo keka ye afi bi kra se eye toro akomo nka me na se bi kafa che me amigina sore dem na me se mabodam na me kom akom enti wadaroma ni ni na chire ohene ne hu ye no ohene no etu bofo se ye nkonko pe achire enkonko he se yampa se ni so akwasua Nana kwasua seibonsu na akame yampa no nini na me na jas ne anya majeje mu nini na ba bibia metumi na sibia no se bi ka frache na okame ho yekopa kire wie ni na echi na me famity enje se me pese me community no onu akasa sa yi ni boto musika esa de me ko kwanta sa ko hwehwe mu wo abosum bebre so he se eye akwasua na mpa bebi beko bia so wadaroma na eye so na obia ebonidin me na nane boa me oni ma bebre mu ohene ni so me de me kwa komtetie mpo no me na jas ne ansa jaba jeje mu empo ne djuma sam ko fom na setele o sei on jama jeje mu kamera wa fo bro fo se no kre no se on jama jeje mu empo na sempo de no bedi kwa na onya kwa na o sei ne 10 pesos e na akakwa na o de beboa me ye de me koma me maame owo me odudo bribie na ye drowa bom sufofie konfo o me wadaroma mechia wo ba mechia wo no pay wadaroma mpanyifo si de odi no bo me maame no se bi ka fracha ono so anyimi mu ensusu me na no sa die kire ba bom so sa boa me na me catch me se me kwa komtiti na me ni nje hu nsa me dwane metimi dwane ma komtiti me ti aka se me dwane be nso ne wotwe na me se na me ni nje hu me ko ni adima sa hye me na me se me wo abusia o mo time echi na wa kwa na ni tirim natim ebe ya ni de Fadaroma ni me na ne boa me wa me hu se bi minyo bia ana se se on se akom kan wa we ye bonsam so me na me hu se me ye bonsam wa anye o ma me hu se me su se bi kan fa che me se na me fata enti me na e ba fie me ba bia mo sa so mi mu ya radio bi nka se emra Fadaroma ya re ne bai ejamo su ye dom betimi bia de boae wadaroma na akoto se wasemi na no etwana ni ehwe na chi mra bia so kasa konfo meji me kra ne misunsumu na de atawachi na dachi bia no miwua waye mayi sempo ono akra nkakwa na ewu mitirim eni se bikafa che meja mo ametwiri o mo se jase etwana ni hwe ban a omo baye na adrempon yi nana ya hwe nana dom feji abo akwakura yi ho hyehyɛ yenke nim sɛ abusua na akom no nso ebesi musen yo hina wadaroma ewo musa sɛ abusua ɛyɛ omodie na me nso so no mehwɛ sɛ empo no papa no ɛka no once di kra na ɔde boa me enti de ɛwɔ sɛ meyɛ ɛde ti nanim sɛ papa no boa me wɔ akomunya ɔno a anka na menim obia sɛ bi saa mmerɛ no na ɛka nye me nana na anka na menim dɔne abaranyene na anka menim abusuani bia saa mmerɛ abusuani bia pa n'akyi ɛde maame kɔyɛ me maame ɛne me nana jase hina ya wo wetwa nani ahwɛ ban no enti na wɔsɛ me nso so mehwɛ na me kom ɛma agya mo so gu ne sire ɛhyɛ nani munyam na chesa akom na se nyina ye mukugu sire wadaroma yenhwɛ abusua a wɔnom sadam pa akom na wɔnom hempon se yewo na wode akoma be gyina se ani kibuo bia meba manhwea ba bia na ɔhene wadaroma de atie ni yɛsɛ wo kɔma ɔyɛ bonsam enti me catch me ami wura na kuso bo adum mesa ka ne hanso bi me sɛ bi abusua ni bibia fa me na jase hin na yi a mo ye bia na me ni ho hwe enam sɛ me ye bonsam me ye konfo enti ne sɛ bi ka fa che me nsɛm fata sɛ ayie no tutu bia me hu no enso so no ɔhene me na adwa bo atama me te he ya me si me bo esu akwasua na ne media na mapagya me mu die me se omo na me twero me nan nipa enti me hwe de nipa bi eje enka se de ohene ne yema me yi boni aye omo aka bibi ankyere me enso so no eso hwe moa eye me nana ne dia aboa no one ne ma esu digina mo se sempo abusua no ayi mitotwena omo so baye na yi nana yenhwɛ bra asu akwasua ba ye ho se wa wura ba bia se bi amule da na wukura na fona ane ne nkosua na o sebiribi eno na ase kyerɛ sɛ wadaroma amamre ene amane ekwan se bi ka fa che ne himpon anase
ye yi se oye jase ne kura eto nchen a se bi me nana no a me ni ti efie onu nti na me ti fie ha enye onu a ka bia ye de agya mo ba kwada ba bia na me da kwada bia na me nya ba bia me de agya mo ba hye kwa bia na aka sa mere na ye den ama me enti na wo se agya mo so kokoye amamre ekosai kire no na se bi ka fa cho omuni ni din ka na de wo ho bia no odi ti na nim no da na se kwese na yenim senka mo shefa enanka ya na mubu na mu etu abonten na ayi nso de abonten fana mo akonfo ne abosom mutu fa kuro mu saa no eno nso na ohene wadaroma kroi ayabusun kuro ayesu akwahia ne kuro enti kuro ni baabia ye ne dia sebi ka fa che ode ne ho dia ope na oje mimi ntimi ka chen se asuo menye sei sebi ka fa che na aba no so ye ni jase yi na osi kuro ni na ye ne dia enti obefa kuro ni ama kanfo ni kromafo na hu se jase bua wode bua ye de bua ne konfo de bua mu sunsun pe baabi de mu gina ye no o ma anwin boni aye se be ya enipa hu a o mu so timi aka ho asem se bua mi nana ne bua ye no sebi ka fa che nsa ye bibi dia hye ne mu arofon ko papa kasamfoni na yegusu ai ne nana adwa boa teme twetwe nkomo de afa ne ofa aye na agya asene ne nana mo na agya asene na adom fagi abo tia oti nana no mo se de ode akom enso befra aye ne mu na yegusu a ye pense mu nana wada ma ye se bosom sabe eburu won ko funase na bra kwahwe aba ya wo kogina ho ko fa na fena ne ne nkosu akosa ye se de wo sie wie ye no bosom no ni stumi no atekwa na asa adwo ohine wadaro ma yewa amamra ne amane ye de tie ni se bi ka fa che kom tete akom ye kom na emafo akom ena se bibi ebe bia ye suman no anase eye asuo no ena kire kwan no ni ya ye memfa me pe enye bibi ena mse me no me nipa me ne me ho omo na edeme de omo beka ena wasa me ye se bi ka fra che abusia sem di kan ka se abusia yo mu bibia enti ntutu ye bia na wase etoto efa dwan twa ne bibia ho no esuma ye bibia eto ho a se bi ka fa che ye bibia okokosai ewie ye no wadaro ma ye di etwa ye de bo esu ehufuru fi bia ebe fi ha ansan ye to adwumade so enti me fa ne se ye ye ni wie de na wotwe ba ko ma anya adwuma kopimi se bi ye amamre ene amane a ese ne efata ansan na wadaro me ye bi ko wo baura wo saade yente ho no firi ho adenti na abosofi ye de dasabi enipa ewo ho a ye kosie ba mo se agese ye baasu ya na kire se ahine wadaro ma ye se ade no na chese ya ade a enye na abefi eye fin wanso wadaro ma wonim se ye papa mu aye sumo mu anase ye kro mu aye sumo mu omu chiri fin enti na wo se efin bi ebebe fie bia no ye hofuru ni na esade ko abunten enti na ma ye twadwan de jura ehofuru ye hofin bia abefi wadaro ma se wan twadwan a fa ohoro efin na se bi ka fa che nipa ewo mu no emu ewu anase obi ewu ahase esi a ede na be kan bebre mu bosom ne se bosom na ede nipa ne aye dwan ana asese enti na wo se amamre kwan so e twadwan ede hofuru bibia na wo sen na no mo pefi na sabe nyankopon de wo pefi isa sa de na sore dem de ye di funu ko ho e da bia na yenko twadwan bia wo ho de ya ne fi no akapa na ohene wadaro ma memeti ho de sem di kaka me se na metonyu mu asore de me beto ye ene se ye na nanu mu empefi me asore na mekọ ekotonyum na enso manko awufusum e wa asore de mu da minim die ntia se bi ka fa che mo ye na mu di funu baba ha na minim se suma akra o me so obeye me dai memma opa invite me se de se me metonyu memma enam se na minim ade property a e pushi me ewo sta biaye ho no anya se bia sorry for no yi di funu ko ho no ma omo no die ye fin bia omo so so no wana mamera obeye se bia obey eba ene asofufu yi bebre ho mba fa ne ma pete bebre ho mo be hye ye ni na ya kombo ye no mu na kombo bebre na ye ne bebre na kombo mo hene prove be na mo wose da bia mo de mo ni asofu kombo enso ye hu se bosoma bo mo so mo na da bia mo de sede ni do so asisi mu ase twa mo ho o hene yan kan sempi ye se bi ka fa che ye didi men ne kan sempi nti ho na die me de be hye kwam na chire ne be ka ho asem
no krobe ne wom se eya na enipa wu a sebe wonom a tete nkonya so saa ne mo akomfo saa ya na mo saman ne mo so no wone eye bosom ewotwaka no krobe ne wom sa oh hina wadaro ma ne de etisa ene de etisa eye mi amade na jasia onya ne ba bi koroye wadaro ma ofiri mu aye mbi biye wadaro ma obey ka asem bi ade kire yen eye awukude ya anye hwedi hu dwuma na se akwasi nko na kwantia eno no eye nsempi nkomo be nko ana obi a wote ase ye wanka na wawu awie mom na wobeda se ohene wadaro ma de tie ne se nipa ni be wuna so otimi kasa eno wo ka bibia so na se na nuka tuma eya na edin ni akwakọ yesunsun mu nipa ya se bi yetimi frɛ wufo na omokasa etimi ye niema bebrede eye de ya bibini a obi de be se efe na de ewo se e de toto ana se de ewo se e de to ba bi edabi wadaro ma de ato ese se wo de tu yi a ehia be se wan fa ntu yesu bia etimi firito ona na saman ba na o se ade ekomode no wa sama do ala ohene ntisa enfumso kakra bia na se niema bitto a echim kakra ntinya wo se ehwe na yedi ehu dwuma edema no niema na to chim sa no ade ne nda ye no mo chia no konwa oh debi omo de ne na ene omo ehwe eye bibia sese bikafa che ohene mpon ma mia kra no na me hu me na nanse oda sokrati asema me na me hu ni mpose wawu ama me omo ya ade na se bikafa che ye wo kokwa mu asem se na ompese bia obi be hu na ase obi mete hu asem nti na wo se eye makwakwa ne na ya se bikafa che na adrowa ada romenti ye nimu diidie o so beka bibi ade kire ne so to aso de ma no nti awukude ne saa na obeponi bibi teacher amamene ne amanya be na moye ya mogidi se saa mene de ne boadwo Padar me sempi enema obekire ye hwe ade ni na so tutu na akwam sede opɛ no ade ma no nti afeedi ya kasa no anasa enyam mponko na me hu anasa mete sawe no na ebimu mu afia akra so ete ho asem nti se ayente ho asem bi eye ne bo ade adwo ade mamai na we de ye hwe ne yanko hia be ne hia senka wusua ni bia wu a wese bosom baku kunishire hia be mfaso ohene nya enye nipa bia na se bikafa che owu a ewo se bosom ekogunishire okay ye we se bikafa che de ose no fata anase de oben ejamo na onu ohu ne se ne nsuno ne brebo na ye ejamo dia enye se ne nsuno ne brebo ye ejamo dia ti se okwakoyi ne yema dia dia bre ejamo eye kasakoa onimi se ejamo ti ase oka bibi omo beye ntono so dan wo se nipa na onu eji ne bibia se ode sum ejamo no a wotimi bia ne se bikafa che ne se aduasa eka kire eja se miwu a ohene yemaye die se nipa kro no ewo se ohene no so eye me papa me kunu me bibia na eso akwasu a esusu ye ne Bravo, entremu ene yebeje ye. Nana dom faji abo. Eye asu akwasu akonfo ba na adwo abo atema ne nana nimpon. Otwe na ni hwe ban a wode akom tentrenche etimi ekom de sie ne nanan na chese se wani ense okache ye bekonana adenti na ye de sebe obi guni sirwie na ye de ne kwa musie ya wo san de agoro gogongo ese de de echi ohene ye jina baba episo yo ohene oyo dishie oyo brempon sebika fache osuma janom nti wo se jamon susu ye de ese ne fata bia e de boano yeko wano de sema etwatoa wodi be ma mahwefo ewiase afanai ene asanteman nyina yo adaroma medamasi bebre mahwefo enkomopa TV yadofo no asebika fache mo hwe ya brubia na mo like na mo share wadaroma aya sedana o mama de mo de hye mo ba munua madamfo na nadwo aboatema esu akwasu akonfo ba wadaroma de no ka dina na se aya sida piesie na sebika fache yegusu adedamo samo nkoso hwe tete abakwasem ewo enkomopa TV afi na mubehu de ewom ene de ebanina nti wadaroma me de enkwa ene ahoden na mesre edima obi biara adwuma nkoso abrochirefo wadaroma Ghana fo obi biara asidana o
Yesra nkwane ahode sere twedi ampokwa me ne asase ya ne ye nsu a yesomo mu so mo nkoso mo nta o machi enkomopa TV nso no wadaro ma mesra hode mo hoden enkomo nkwa se ka fa che mo nkwa a na mutimi aba beboa nti nkwane ahoden ene yesra jam so mo fandom me do bibiara se thank you ora fo ko pakasa fo nyine sini on se nchiremu a ye beje de ma wo fa kwan a ye fa so e de akom ye obrempon bi eye komfo bi eye busomfo bi eye tiami bi eye no na ye de esomo ene no kwan na wase de ya ewie ewo aboboa no ebrese na fata mesa no wadi ahyianti no bomodin se obekoso subscribe to channel no ubegya wadwenche no comment section ho e de amamde obuoni ani die ekwan so ahweyi ene bema wosomfo sunsumu IGP MC Rapture Makram Adia channel na hwe Nkomopa TV channel na mehwe the authentic man ni Nkomopa TV ni me say Nkomopa TV Paul Amantem esumusire dikanfo mo na sebe producer mata ko kesakasa so to coach amasa to yo se anya ye na anyu aye enya akroma be cha ko be hihi ni be yu aye Nkomopa TV Paul Amantem mo sire dikanfo na mo sound no kwa de edi boy